Haggai chapter 2 verse 8. Sa quotation me nyaka. Akoda bi ana pani bi amfa nto ne tirim. Wonya kosko ne abisa Sunday school. Wo quotation is say Haggai. We de na no Haggai na no oto man temo no. We de fa Haggai no to tirim. Haggai anasa Haggai chapter 2 verse 8. Wasi sika no dwete me na emedia. Enye nipa dia. Sika yo twede amponyankrompo no ankasa dia. Enti sikaduro enhu hia anasa enhu hia. Lady me pacho ya ka sikaduro a. Sikaduro ho. Na mom sika no ewo mu miensa. Ma me ni kanka eduro. Maka sika. Sika wo ho. Nipa nyama na sika wo dada. Okay. Ana eduro ya ka eduro a. Me pacho haban eye eduro. No kwasem. Ukodra so auto paracetamol eye eduro. Na eduro no ni nyina anya eduro. So obeto pala anom ama oti yare akwa. Se spirit anyi antumu a enya adwuma. Nanti eduro kura ye nom no. Honhom taachire ansa na eduro no etinya. Me pato yare na so okote eduro. Ana o yare na okoto eduro drugstore. Ana doctor prescribe eduro ma. Na se honhom taachira enya adwuma. Efise onipa woti won wan kasa ye honhom. Wow. Onipa bi ye honhom. Enti se wo banu eduro na se wo yare sa beba. Se honhom taachira ayare sa ma. Enti abusia tie me ye. Ye ka eduro nye ahaban. Eduro enye menka ne say eduro nye bibia. Eduro ye spirit. Ye ka say eduro ono ane spirit. Let him patch what the meje ase. Eduro no ono ane spirit. Enti sika eduro. Enti ka hu se sika eye sunsum bidia. O kenka Bible no a o se Nyankopon ye de yi. Wo ye honhom. Okay. Enti so obi pese osum nyame a onsum ne honhom ne nokrem. Wow. Enti sika wo pe sika je so do ho bo honhom. Enya sa wunya bi. Wow. Sika ye nya ne kwa. Wow. Sika ye dua. Wow. O se ya tonyum ya mpani fo tonyum sika ye nya, sika ye mpe. Na ye Onyankopon no ankasa adom akyede. Wa tere meche ona se. Enti sika wo ho. Ena aduro so wo ho. Na aduro no oni sika ne nam. Ti so pe sika ne bia je so do ho bo aduro no. Wow. Yesa wunya. Na mamentrem obisa se sika duro ewo ho. Na ne nsunsu aso ne sai. No kwasem. Lady ma tie fonti ase se. Program ye something that so money rituals and its effects. Sika duro anase sika duro ene ne nsunsu aso. No kwasem. Me pa cho sika duro ne ye omu miensa. Miensa ni ye sika duro adi nipa eye. Ane o sikaduru a yede aboa eye. Wow. Ane o sikaduru ade haban na eye. Wow. Enti obi a wo tie me bia ontemase. Sasai ya ka sikaduru a sa sikaduru miensa na ma kire yi. Enti ladies obi samia sikaduru ewo ho. Nemo ewo miensa. Enti miensa no se menim opemu nkyeremu dia. Papa ne miensa nyina me pese menim atiefo anyansafo abadwembafo a ehwe program yi. Me ma onti ase se sikaduro wo hode a na ne ekwan ben so e na onipa wo be fa wo be ye sikaduro no na ni sunsuan so ben so na se wunya sikaduro na sunsuan be so ben na wunya. Lady me pacho me da se abusua ye ni kan emfa na maako. Okay. Ya ka sikaduro a dia na nipa nyina adwe e wo so ne se me kwadi sikaduro na me de nipa akwakoye anka tete no ni o sikaduru a ya mpanimfo ne ba wiase ne omo ye na omo di nipa na eye sa sikaduru no woko a ya bisa se hwan na wodo no sa oyire na ado no a wodo oyire na ekogina wo babi wo maame wo papa wo ofa wo busuani ana wo yonko a wodo no na ade ye sikaduru ya ade nipa ye no wontimi nkofa nipa hunu bi a wota no anya adwuma ana nye wo na abekire se we na mepese mede ne ye wontimi nkire se we na wo pe dabi. Wow. Sika ne nyodia on say sika dro no tit for tat a give and take farmer me na me so me farmer wo enti sunsum no ena be search nipa wo pe enya wo a wo kwaje wo sika dro na wo di nipa na dabi. Papa wo di obetime botim se bia me de nipa so me se na akwaje ba spirit ne hwa wo hwe akomam so odo se nipa ne de ope na so no no ebia na ne se nipa ne wo problem ena akwakoye etime how spirit na nka so otime reject se onye anya adwuma na de etie ne enye nipa bia nso ne yede ne gi sikaduro
Enye obia. Dabi. Papa chere yemu. Dia tie ne say. Ewiase we ye woni pa bi wo ho a wo ya aboa. Okay. Nipa bi wo ya akokọ. Wow. Obi ye odwan, obi ye aponche, obi ye nantwie. But what tell me to yase? Yetie pa. Wo ne se okuta nipa ehyebre ana nipa kra by spiritually no wo ya aboa ene oba wiase. Enti enipa mua ene yetimi di wo mu yes eskedro no. Wow. Utira anye ye na akofa nipa kan ene ko eskedro a etimi te fa so. Enti na nipa bebre etimi ko eskedro enche no abodam. Yaso okwaji eskedro by atiafo no ano so. Abodam. Wa make step ni ye. Wa misamu ye. Enye obi anadeji eskedro. Enti odi nipa ji eskedro a eba. Na mo sunsu ade bebe ne ye. Nipa ade eskedro no. On say yawo atofuwo. Atofuwo ho pa. Na sa atofuwo no. Obi won mu a ye de na ye skedro. Sika na de ye no. Eni na enu eni na nsa onyare na ho. Wotimi wu unexpected. Wow. Ebitimi ya ka akwanhia. Obi so adua timi bono. Dua bu bono no wawu. Provider say said ye twa obi won mu a ye ntwa enipa ne ti. Sabe ontam nipa ne nko. Ene yakwa akotwa. Nemo sunsum no fa nipa no spiritually. And the spiritual kwa bi obefa so a obeyi na free obi obefa so yedai ayi na free ho. And the se nipa ne wu a ne wu na chi ne yetimi ka chi nipa ne sai wo udi nipa ne koye no yetimi ka chi sai wo wu ahweye ne wanso nipa nyina afra tuntum na nko afra fita che se nkunimdi aba. Enti nipa no ote ase no yemfa nipa hunu bi anso nye sikaduro di omuni me spirituality dia meja kire me na me chewe na de atia ne sai sa nipa na obewuo no wa nipa bi a susum ne honam fam oye obi a odi mu yanka oterase a enko obetime anya ska betime aba ne nsam sa nipa na yede ya sa sikaduro no enti sa nipa ne wu a wodi obedi sika no na sika na wodi no wanhwe ye na trega ewo years bi ya de be ma wo nipa bi a obekọ koku ni bi ewo years a wo nipa na wo de sa nipa na ko di sikaduro no ewo years a wo bedie enti sa ya ni nyaduru say kim automatic wuwo no obebre ebitimi dane moa what pro no oda keta so no oda ne aboa enso no omui. Wow. Yes anu ho anu ye nipa de enti ifesa ewo ho ene se wo bewu a obebre Enti na chese sikaduro yi ehia masa wo ye onipa wo di sikaduro no bia na nkwaje aduro na sikaduro ni bia na me pa che o se nipa de na wo ka de a metu obi afo onipa bi a wo tem bia metu no fo se se nipa na ade kwa kwaji sikaduro a me pa che sunsu anso odi a che no anu odene. Okay. And then the wood diska wo enjoy. No correct. Wo hunu na mo se etrega. Na se ifese na ba abusua wo hwe yi a de de beba no wo so se me wo fa bi de kai wo so to a aso agya onan. Enti ifese da ho no anu o hye. Eni kwa se wo ye. Because nipa na okun ni sunsu betimi atataw. Ama wo hwe betimi ahaw. Enti enye so nipa da se ni bekum ni yonku nipa e de agi skedro emoa. Me da wase papa. Me pa cho me pesa wo de wo number no esan to dwa biem. Me pa cho me number ni 0553 011 926 0553 011 926 me ya soro kuma se sokoba petuda. Me pa cho me dia no di force kadwa. Problem bi ya wo bi afre me. Wo fra ye befa ye no bedi nkomo. Me mfrem me bisa. Papa we anyway e metotoma no. Na ntena fie. Wo bisa na wutu wo bisa tu anamon ni aboa wo na ye yie. Lady me pa cho ebre ne nti. Papa me pa cho na sikaduro ni nso ya wo moa de ye wo ho a ye timi dem emoa eye sacrifice efa sikaduro wan. Lady me pa cho bisa pa. Enne on say ena ye do modern world. Enti ebinom ba o mo se ye mfa nipa nye. Ye de moa na ye enokore. Na de o mu ne say sa ebia na obekọ ye se fa nantwie bra ba sikaduro. Wo de nantwie beko. Nipa na wo ye aduro no anase wo betwa nantwie no ebia wo twa ma spirit bi. Okay. Spirit na wo twa aboa na ma no wo a wugina wani so de onim sa eye nantwie. Okay. By onkum aboa ne wie no same anase obi na de nantwie kwakwaji skedru a ema ne nyo sa nantwie na okokum. Okay. At the moment ya de sika beto aboa ne minimo no ida sa wo yire ebi ana onipa ne ye bema ene wo kwakwaje. Okay. Wa ma ne yire ma ne automatic
aboa na ebetwa ne mene no etimi da na oyere ebetimi ada ne wonim si akum na ntwie nanso wani baba onso na ye oyere wow yes ansa na sika ne baba no this woni pa bi firim wow oni pa no wan firim a ebetimi no fon ubonse on shada nyare ba na no sote wani be ma ne te ho nipa no on shada nyare na ne sote anu ho ebi nso timi ya atofo nipa ne timi efum wu wotimi nya car accident unexpected no wu anu so ho na no de adediri wo mo ne se wo mo koye sa de ne se ya mu amane se na ntwe ya atwai ebi a wo yire mene ne ya atwa okose sa anka wo yira ebetimi aka wo ba wani baba onso na ba da ne yarefo wo ba betimi awu ansa na sika na ba enti sa enipa moja anhwe amu a sika ne timi nyadan emma enti in this guise of human being no ni aka Joseph aboa bra enti obi bia de aboa ebe kwa kwaji sika duro bia ensunsu aso a da kire no anu ose na che se ehu hia se nka ye betu onipa bia afu se onkwaji sika duro lady me pacho sika duro di moja ye bia no ensunsu aso o mu anu oden okay because o kenka Christians sa wose onipa ma ene moa hyebre ese se do onipa wuo no sa na aboa so ye dai ewuo na hyebre kora na kutu onipa no ene aboa wow enti at the moment abekum aboa no wo de obi kra ene be peska ensunsu aso odi e kire anu oden metiefo ahwefo anyansafo a mene mo hwe program yi senene da edi kan a wo hwe a frɛ obi na obi nso frɛ obi na obi nka nkyerɛ obi sɛ odifo sikadwa aba e wo television ne so me papa mpacha me pese me busa wasem kakra me hunu sa ya na won so wo ye sikaduro ne bi na me pese me busa sɛ wo de aboa na eye ana wo de nipa moja na eye ana wo de ahan na eye me pese metiefo anyansafo animdifo a ye hwe dwumadie ehunu sɛ ensunsuanso a sɛ wo ye sikaduro na de edeba na me pese won hu sɛ wo de no eye moja ana sɛ ya hahan ana sɛ eye de me pese me busa o lady me pacho ebre nti ebi ana obi e follow me pacho me social media handles ni ebi ana message yenwie no wo pese o tie ne yie pa se se content ma wo pese o tie ne yie me pacho ko YouTube so sikadwa nyamekasi TV e wo YouTube me pacho ko all the messages e wo ho sa message ye ka ho asem yenwie no na da sikadwa nyamekasi TV na so anya bi no atrase no atobo ase no ahwe me pacho ko ya subscribe ma yen na share videos na ho no so problem bi afra yen ni anu ni ho nkomo ni anye wadwuma mawo na nsi uye ana so person ko TikTok nso a eye sikadwa nyamekase official eno ye one account and sikadwa nyamekase one eno nso ye another account me pacho messages ahodo bebre nso egu ho enti frɛ ni anu ni nkomo problem bi a wo bi afabra ni anya mawo papa fa number ne to dwa bi me pacho me number ni 0453 011 926 0553 011 926 me pacho ufra ye be fa sesi ya na na meske kuta phone no enti ufra no obekasa me pacho me dase lady ubisa say meme de ne me ye ne sai me pacho odifo bia wade a odomanko ade ma no wow na meja frɛ me no lady no kwasem se me mfa bibi anya sore me ntonsuo me nton bibia me nton apple na me nton hwe wo ma so dem tieni o me nton bibia wa so dem okay media me kuta kasama ne nya hotumi odomankoma se sikadwa nya me kase frɛ me no ɛna o se wɔdenanum asɛm no bɔ so ne asase enti so obi ba menka na asɛm nya dai ɛnkyerɛ no de obɛgye manum asɛm adie no ɛnsankyɛne bɛ dai ebedi n'akyi na no kwasɛm sɛ ɛgya yi ne ho adie ɔde me yɛ adwuma no wɔn na wɔtie manum asɛm wɔfa sɛsi obi mpo tie me TV so de ɛgya din bɔ mpaye sikadwa nya me kase din mu anasa yasoa hamashiak din mu a automatic ɛso nya results wow that is the real me okay enti me mento ade okay na me pacho sikaduro no ɛgya fra me ɛna ɔka kyem sɛ me ba enipa struggle wo sika ho obi nim sɛ ɔkɔtwe power pa ɛna obenya sika na nke ya penkrofo ɛsɛ omunya sika pa komo soa ne yama kɛse ɛtwe trog no ɔmo pa na ɛsɛ omunya ne omunya sika efi sɛ ɔmo bro moja ni na ɛnya emoja mfifiri sam ɛna mo nipa ye yie okay na mo sika ɛyɛ akwankyerɛ okay sika ya akwankyerɛ papa fagu for my sɛ ya ma ho akwan a ya nkyerɛ sika kisa obɛbrɛ papa fagu akwan ma me na me tie ɛja frɛ me no
anu okachire me say enani pa bre so person no obi nante a ode aban ote akonwa so ye mfa to kire me ena o say aban be for obi as a minister wodi ka adwere ne ho say nipa we obeda okay enti so apartment bi ye dai ema no anya hwekura nipa no okunu anaso oyere enti so finance no eso ohunu say bosome bia member nipa so masi sika say said ya be ya ne ho nkire fi say sa aban ma kom de say nipa no a nipa no bebo koro no wow ne santi aban no yeso be provide all incentive e de amasa nipa no no anya adwemote e de aye aban na adwuma okay enti na politician bi ase me som aban ana me som Ghana nokwasem enti wo som Ghana so on som ne kwa ayire so sare bo som so a wogene na katu ana enti so obi so obesom nyame a ese nyame so di ka som adwere sa nipa no se anya rekura nipa no obobra ye de aya ase so na hye man enti anya rekura nipa no obedidi enti ese yamfa bo nso nkoto aduane tie ne yo se ekom de wa wontime ntwe chance nko obi oto aduane wo kwa ho nkoka nche se menu ekom de me sum ye nipa ntima aduane ni ebi ni ho nokwasem wa nkura be pa akro no ana be pa akromfo enti agyanim die mu no ene wo se adwuma no ode mbeye no ene ahoche ho enipa bre enti wo kyem wo no ankasa na kwa nkyere rituals ameya de amanipa ho to ya nsunsuanso a wo akyire no enhye da nya kese ensunsuanso wo akyire tie ne ye sika na meye money direction no ensunsuanso wo akyire ensunsuanso ne sai mama ate say wo bo obi pa se brabedo do me mfikyire mame nipa na ansa na obedo mfikyire no wono obeka ho asem se mama me pa cho me do wafo ewia ana say mfikyire ewia meje 1 cedi no kwase wo si yo mate okay do nipa na akuta ne seka wado wie na fa ne 1 cedi manua wo se me fa mawo tie ni yo na ba contract wo bi se wonya adwuma ma wo na oye adwuma no wie na tua ne kana so ntua no me pa cho nipa no wode ani bra baba so ana so obey ho no akwa akwadan fi wode ani bra na odin baba what you say enti meme de ne say wo ba de sunsum ne beka obi an ne kra obi an ne direction ade na ebeye no ye che say wo de ne say na ebeye etie na tie meme de me ya ache kra by 7 days eso hunu ho mpopoye de abeka che say direction na befa no ebi ase ebefa wadwuma mu enti ebi ananka ne oye adwuma enkoyie wo to ayento but at the moment abeye saade no 7 days pepepe ubonsa afai customers na shase ye dai eba wona enkane no beto ade a omaji abanyina bonso ma shase yi omuti nkakra kra na che sade na shase ye dai eye adwuma wow na meme de no yemfa moja nka ho mentwa moja menyusu nsa ana menyusu nsuo me de no ya natural aban wow ahaban ya ahaban business nkrofo mfikyire ebi obi adua bi kura oni fie aya just ahaban sika yedua o yedua sika na eno na obi nimu a wo say ayaduro yes obi bia this spirit achibia ayaduro yaka aduro me pa cho duro no de ayin obi kokum obi e wo bosom so me pa cho yantwe sika mfa nko fie ana bosom ni nwura fie e matwe sika nkokum nipa no na nsa nipa ni wu a yaka sa wa ne ko no asomasi ode ne ko ye ode ne ko bosom bi so enti se nipa na wudi a wa ne be ko no nya spirit no a enti ase ode aduro ne ko no aduro ne de ayin aduro ne spirit wow what you say enti meme yusu honhom me de honhom na ye adwuma oduma nkuma no akasa no de ye adwuma enti wo kira me niam a menye eno no ama me fapem e osikasemu so obi bra memu ano na meme de no aya haban na me yema wi a lady wonim sanka me fan say studio ayetie ebi a adwuma wura waye bia wo betimi de aba be sincha ha esia obi abehunu aya haban wo a wonim say flowers ene si wo wo de ene say eye keys mema key sa key no obekọ ho anopa no akọkọ boki no anwumere no asa boki no adantem wonya da enu ano no spirit ne beba all the time spirit no bedin kita ho ekọ befa so obemu adwuma na sọre obeche antis ni nyina ebi ana sọre ntem spirit ne beche sọre time say wokọ adwuma mu a wobetwa adwuma mu ho ne ma nyina de akere wo se saa de we yi free ha fa wasi a wobeso da ewu ni nyina etu so ye obi a wo yesuti a ade achi ya saa da na woni so enka nche odasani bia okọ akona kwa esa de spirit ne yedai eche one hwe ade wade beba so na nipa bu nka mo so saa na ade na tie enti aya spirit na no bedin kita ho okay provider so be yesuti
enti spirit no bɛka kyerɛ sɛ ade a mɛyɛ ama wɔ yi ebi abosome bia wobetua wo tight tie ne yo mɛyɛ ade ama wo bosome bia so wobetua tight yɛ dai ɛma me ne yɛde gyina ade no yɛde kusu ade no ma wo sɛ de bɛyɛ gya ne bɛkɔ so yɛ dai aso ne yɛka kyerɛ sɛ tua wo tight wokɔ ne yɛyɛ ma wo a wo sɛ tight no ntua sika bia ba bia wo nko na wodie mepatɔ ɛno ne nsunsu aso ɔda ho enti so yɛ so tie mepatɔ enkum nipa da bi enkum nipa meme de enkum nipa ense nipa na mo wankasa nipa na woni spirit na nya encounter no so wantua tight na anasa ade a sunsum ne ti o sɛ yɛ no sɛ wanya ɔno obenya asɛm wow ensunsu aso o me de no ho no sɛ wo yɛ so tie ɛma sunsum na forever mo na aba ne nyine no mo na sika no nso yɛ dai ɛba mo na sɛ ɛbɛfa wo adwuma sɛmu ɛfa adwuma sɛmu da yɛ sum da yɛ so ne de spirit na no obɛkasa ɛyɛ bonus ono obɛkasa sɛ sunsum de wachi enti wo bɔ mpaya na ono abayi ne ho ade akyɛ odayem no akyerɛ okwa abɛfa so a direction no spirit na na de ma ɛnyɛ na me de ma ɛyɛ skadwa me kasa no ankasa wono a ɛnyɛ ne bɔfo bi ono ankasa bayi ne ho ade akyɛ direct ebi a na pesika fro bi ho ya yes ade no ma at the moment a wo bɛkɔ ade no na ade key ne bɛgu fam wo bɛbɔ kino wo bɛbɔ key no ka aje bo mfa chame memmo ebra bɛbɔ key ne pa na ade na ɛdai ɛnyane ayete sɛ sabe me pesa me frɛ wo wow na me gyina kageti ana so wo fie na me pesa me frɛ wo menya daro number sɛ kimu a ɛnya de pu na hwɛ so obon sɛ me number ba ɛdai enti key na de ba ma ono wonya kogya na bɔ key ne pa ba bia ska dwanya me kase wo bi onim sɛ time wo me ba we na frɛ me ɛso ɔyɛ fast no oba no obetie de woka asɛm bi obɛka bia watie woni e de wo no at the moment abɛbɔ key ne pa no ogyina hɔ obetie nsɛm a woka nyina de ɛso ɔyɛ ma obi ya no de wo ɛyɛ your wish wo de wo pɛ no ɛne ɔno wotie no ayɛ ma wo wow ɛyɛ saa na ade na tie enti wonim sɛ obi ba ɛyɛ spirit na bɛkyerɛ sɛ ɛkɔ we sɛ so na me de bɛfa ma wo wow nya na bɛkyerɛ sɛ me yɛ adwuma me pɛ sɛ wo de me kɔ wura bank of Ghana meso da na me wura bank of Ghana na me sesa ho sika nyina ade ati na oba wura bank of Ghana ɛbɛkyew NTVC nya saa na ɔyɛ no enti spirit na bɛkyerɛ sɛ wo de na me de bɛfa kɔ we sɛ so what you say enti na me two boys na wo mu di saka wachi no sɛ wo mu nhwɛ yie enkokum obi ana obi saka boys yakum young girl bi of 22 years wo mu twitwa no adan all in the name of money rituals oh me pacho ya nya ne saa wow enkum obi emfa nyi sika wo yɛ sense so wo nyini nche ubewu ba me de natural one me pacho natural wo tibi di si ba bia wo tibi di si bedroom na da ho problem bi ani ho what the mecho ya say problem bi ani ho amamre bi ani ho amamre ho ne se ebi ana wo bu nsa wo yere na yere bu nsa no de eted sa da no amu eno de mpacho spirit no be free ho okay enti so oba bu nsa sa da no omuram okay problem wo ho ano no okay ebi ana so yo oba e na ba ya sa ritual ne bi me pacho se dru sa bre no na so obebu nsa e so ope ba bi da na obu nsa twamu a why say dey abada no because e da no ne sunsun na e dey e te wo ti e te wo de e da ho ano no wutimi ya sa ne ma no a me se usika ebe busu se cha enipa nti ase da me da wase papa e wo nkyeremu a wo de amaye e wo dwumadie so etiefo ahwefo se me ka kyerem se papa we die ebre bia ye behia ne bia ye besua de me da wase bebre papa me pa kyɛw se wo bɛkyea obi ebre ne kɔ se wo bɛkyea obi ama me a lady me pa kyɛw me da ase me pa kyɛw me dia na odi fo skedwa me ya sɔre okuma se sokoban petuda kuma se sokoban na me ka sokoban petuda enya sokoban ne nto aso eya sokoban kuro no amu ne buro no ba akoso enti o ba sokoban me pa kyɛw every Sunday bia me ya sɔre na me number nie 0553 011 926 when the number me didi dwuma me signboard one no enti ba bia wo bia person from here distance is not a barrier and na ebre nti kamebo adanse ba ako na menti me amo adanse ebi a asan goes on ebi a china na asan ade che ye bebo adanse de akyerɛw ya kyerɛw sɛ sunsum na masika enya nipa so bebo bra na beye yi ama wa Jesus spirit di wachi enti wi ase we na okwa
enti money rituals and its effects enti odasani bia otie me ebia na young girl or young girl menu adwe se okokumu maame o maame onyi nse wo enkokono enkumu papa enkumu nua enkumu adamfo enkumu nipa bia wo yesa watomra e wo twede amponya nkrompon basa yi adom sika dwanya mekase anim obetwe aso enti brane anya money ritual ne bi mawo e ya ban kwa watere meton ubisa eho akwaya ne ya kyerɛw fa webra wonya de begu wo se kimu a ne aye adwuma na mawo simple and short me pa cho me chia me akasa me ba panin na jei ba bia obi na jei agyan hraw na ma chia me manyina ene de lady best ono ana wa hai na ka asofo nyina anya oba bi tisa me yira nka me ka cho se enko obi anya problem ti lady best ene de o ha entimentia no ono wa dirika chia no ho dada enti me chia me manyina me ba na akua ska agyan hraw no onya okese me chia me ba bi girl me chia everlasting palace emanyina me pa cho busia me the program ba wiye me number me dia no di force kedua me number is 0553011926 frani ani nkomo na bra ne ntu sunsum wa namon ne amuaw na osikasem entimenyina lady me pa cho me dase ye da wase ene na me a me di dwuma di echi ame me di de lady bex ye be san hia ye da wase bye bye. Abisi waje brana wo hweme me dia ne ska dwanya mekese odoma nkoma bo so ne asase a ya fra na oba ade no ne de hye konkron ene me ana odoma nkoma soma me wo nkyɛn